Odi afutuo ne kokobo na ama mmabunu ne titiw ne asukufo so obepa won mu achow pa inubonne wonche won hu film sebe ye beboa won kasa edache. Nana Kwaku Yeboah kankam eye aboafo hene ewa Asante Dwaben abra wonum eye Asante Mantamu afimpinu ane edununum inter schools cultural competition ewa Agugu State College SHS ye wa Asante Achim North Mansini mu a adesuafo a wonum efri bosome frɛ ho Dwaben edwiso Asante Achim Central South ane North Mansini awodo mu ekwa asie bie no ena wadi tudwa se enubone nom edi sunsanso bebre ebeja manfo apomode ne so mesra ni se enuro nom no aye wi no ene tramo ene yesi bibi de red ni ade no emu bi ni ho no a eboa wo wie ya no se bema odam bema yade no ewu pasa we say obi enu a ye nom nsa egu yeyem de sua ebobra pa ye num we adwenem adura bia wonu so nom a ebese wo abrabo no unye nti nkora ma o memo won modern so mbesi awe sa drops nema ni emo wo bambia so. Coordinator wada Asante Achim North Education Directorate na no Doris Opoku a enso ekodwumadi na sibia wode ne nsem eto aso. Yensua ya mambre ne amanie. Na yenyo that is yen practice. Yen sign cry yen preserve yen frenya inchima. Se de beya obi oka ye ho ye ne babusua bibia mu no ohu amanie ne ya ye kwa atese nyina ya bom eko.